Yo for and then so odifo ntwi matenase na mamechia Ghana fo nyina mamechia me president Nana Akufo-Addo na mamechia Alan Cash 2024 makasa se Alan eyo dia na mamechia me Yeriko University na yenko yanim we ohwa mabetena anka Bible me bekase edin true mu ena mabetena be we Ghana haya edin true odifo metim ohwa baby a metie me ben ACHEAMPONG na be pese me no kasa ewo ACHEAMPONG ho sunsum ni tumi a ACHEAMPONG ewo odofo me pese utie station me kasa so ye Attention TV na Attention TV o de say obe subscribe na wa share na watie spiritual talks sunsum masem na watie ni yie me bacho tie me Attention TV e de adoye up to me ni odo ebe ye adwuma si ye betin akwaba mu ama akunafo ene wa woni bie ye baka na bofka sese disable ye be hwe wo na ewo wiase nyina ni akunafo enti eye wuku ada da manim ye koye adoye kese ewo suedu eye muza mafo omukro mu ho ekunafo ho nyina ye ne omukoka bom na ye omadoye me pato me pese wani beje ho na mama me ne won so aye mana ye fe enti se wo pese eka wakoma se obeboa ne ye pere se fa me no ma odifo ebia ma cheche susum se ma wie ne banti ba fa telephone ma to ye me de ma opreko me na ma 0543 419160 0543 419160. The next line is 0553 401462. Me bacho afi yanko. So we mensa ni fa isu a eye ACHEAMPONG. Na ACHEAMPONG dudu na nim se papa no mo ukwa afom na upira na ya posa bi ne de agusu na moja na twa. Obi nsu wu a na ya bubi sa tam na fridge ni ho na de akogu no so. Be bo ana. Ena wonim ma menkyere utumi a ekita ACHEAMPONG na fabi faba obra na ye nhira e de ama wo odifo metenase na ye sunsum nkobodie ye kasa fa nature we your body nyankopon nyuma ni binie enyo odifo nyuma ni bi your body nyankopon nyuma ni binie e na wabie mani nti ama mitimiti sunsum haban kasa no mo so temede na ma yetimi communicate me da se tie ACHEAMPONG ya de a ekita tumi number 1 tumi bi say akoda sebe wa free na dwene mu mekase wa free na dwene mu a sebe na dwene ho atochema aye de akan focus we de wa ye jimi sebe yama meto sebe aburu sebe nyaado ne se me mo ni pada na emu etwese me kire mu sase ne obati ase yi saa de ye ade a se ofa no na oposa na kube fresh insuo no na de afra anadwo de suom 12 midnight na wafa koda no na wahuru ni tiri mu nyina wo de yinwi no na huru tiri ni mu nyina wo wi amesoro me pa no mane nyina entrance ma na ho no ho wo a ade san chibiem 12 midnight na wasa ya ama no wo be ni saa for 21 days on sa ya nwanwa na won ti ase na me kire mo hu ACHEAMPONG so mfaso ebia wa abrochire na wo hwe me unya ACHEAMPONG fra unua bi man nti bi mfa meri na fa ye bi wati menka so ba no wa say on say me pa cho hwade e me kire wade o ACHEAMPONG kuru ya me sa kire foforo ni timi ye hwade e oba sabi wachi masa na entwa ore pa cho hwade e ne kata wodaso ti ACHEAMPONG fa gudi kata nase wodaso ade be kina moja ne twa ompo sa onya ne hwe o tumi enti me ka na ma kira wo se ACHEAMPONG yade a ewotumi enti mi bie akrisofo ani enya ade bia na twese wo kobo ho mpa koye ho fasting wo ya sa nyankopon na dwuma ye dene wode nyama ni nyina ba asase we so ena wa kira wo
ne ye na fa ye wo se ye ni nua na ba no ne fa na aha ne san sayade me pa cha hwade ACHEAMPONG ewo ahaban bi wo so flowers bi a eba na ate agu fam ene ne na ba ne san fifidiem hwade wo akoda na ne nipadua na rashes egu so wa ya enko me pa cha yam se ACHEAMPONG flower bi na fa frankutoro fa sra akoda no akoda wo da na jo obo brimbrim no wo de frankuto sra na eko nature free of charge umpe na abada apesa tie me pese me kasa bebre we ACHEAMPONG esa me bro part 2 ewa nyuma ACHEAMPONG ye ewa kane ya papa bobofo no ko nwire mu ahwade bia okọ ahayo no eyade a obehie sunsumbone ana honhom bi wo nwire mu ho enti kane na ebo no mama so no wate ACHEAMPONG eno de ahye mu anso ode kane na ede aboso ana se ode ato no mama so ana se egu ni kotoko na sen no ho no ana se ode ahye atare wa hye atare egu so ode abonu no wa hye atare egu so eno so susu ye bambo a honhom bi takeda anya adwuma because of ebo anajo a ACHEAMPONG yet se moja edane ne ho yet se moja enti ehu ewo sunsumu bambo bebre e ba cho tie mi wo so dai bone me pa cho fekora na tie ACHEAMPONG gum ade chi ensuo no fa wo huru anim on so dai bone bi na fa bi wo huru ho on so dai bone bi umpe we na upeden odi informant na meka se edi turom ena me no kase utwa me ho a wohwe machi akubedua simachi senye se bere na kwa akamesa kirekire kubedua na esi ho no nature enyama eno nso ba abaye ti dam se mebere part 2 na mabere part 3 na mabere part 4 sesi ade meti edi turom na me no kase enti wa wo hwe me na wo chie me no 44 nama na yenka sunsum sem more deep hwade obi se me hyamabo na me nan aho me ba cha omabo na wo hya ede eduru police fo kora de soja fo ho na aya na me pese me de ade we cha wo police ni ana soja ni ana immigration officer bia wo hyamabo wo nan aho me ba cha fa ACHEAMPONG na ba adwe enan fagu afagu mabo anu aduro bia wo mu no ebefiri makọ wo de nan hyamabo no pe enan ni na be hya asese de etwetwe ompewe na apadan agin se attention tv pe na abenya sade ewo so ejitie me fa me no ma na frɛ me na me ni sunsum nkomo ne yankeka nyama nhia ni na hu nyama bia ni nkwa se ukokoto ana ukotwe skanse wanya me de chew free na mo mi ame no kase me da safo ye God's Revelation Ministry no me ba jo tie ACHEAMPONG ameti hu hwade ye me pesa me kire wade sempetuwo asia busua mu a e ba jo hwe ye tie ACHEAMPONG na ye de ahye ya ye champagne mu esi fie ni finfu anadu de suo e ba cho e be pampetuwo no e matwa twa se dua bode ya bomo a ACHEAMPONG ame kasa metiwi e to betwa e mana hye awurade anunyam enti ohwefo a wo hwe me odofo a wo hwe me ebre ko na mo da sene me pese me no nyina ebe koso edi ACHEAMPONG ho nkomo na wasua bibi na boawo